brother come to some bra. After the you are home to ah enye asem keto yentimi nka asante abakasem abere be yi abuna fi mu nana e champoma ntansa yi adom Yemobibia kwaba Ediba Nyansapo TV Ghanaian santema enne ni na wotwemienu pepepepe ye ba menhia kotokofie mu ye ka mo se enne Nyansapo TV ya san ababiem sansa ye ho sio se ye som Ghanaian santeman ye som sikadwa ya hyamo bossa ye base ye ba besum de betofom bia no ye de be ma mo na nsem bia na poso a ye betietie ne de abramo ne se na wotwemienu san ne pepepe na yewra na setu santenhene santema nyina nyankopon wo hyesa Agonamanhene wonko edihye mfambre no ye behwe ne aka ne yi a na sebia bra busum bi o na wo se na nanom de hye bi kofa ba na ka homa ne matin pagya ne edihye na nanom aboma fa no ante ase ankofa ma etinne na yewra hyese Agonamanhene ko edihye mfambra ye behwe ne yetie de besi bia Nyansapo tiefo ye de besom mo eno achi brekum mahima yewra hyese wonko edihye no mfamra eno so ne de betofa de be ma mo jadam eso saa pepepe ti Nyansapo fo ya ba sa ye ba behwe na de besi bia yewra na se tu do beka bia de besom saa so na ye ka mamo hunu se akodie so enne so yewra hyese akodie ade hye nko edihye brante mfamra eti ya ba na ye ba be fa de betofom bia de abekira Ghanaian santeman manipa nyina hunu se yewra waka woye wapemso de nyankopon ne dida chesikadwa no obo ma Ghanaian santeman apagya na hifie pe ene na yedra Nyansapo TV de betofom bia ye de besom ye de mase I will tell another before said. I will say Aguna. I will go buy a house back to save your buy. Well, I said I'm going to pay for my own. But it's one of a chance. I'm a dying my disadvantage. But I know you're not I don't know penny for no. I will not judge you. I don't know you. I'm not going to give you. What would you? So, on one of my children, on one of them, brother, come to some black. After the you are home to ye pie menhye mu ha no nipa ni bi aye tuntuma fitaabu onkomu ye bo pribu sai ye se eye nananom agron ade hye na sabri ma ye tuntuma fitaabu onkomu we dia dance se enigi aba obetimi ama Ghana ne asanteman amienu senti enne mu de fitaa abamuti wada me bro okay ene na meso me de ncha be mamu ama Ghana man nyina ase na na fem pon nochi inya ne ba bi ko emre bi atwam eti ne enne na wotwemi no pepe ana ho asem bi pie menhia anopim so che Agonamanhene na champon wan tansan yadom se enne onfa ne hene emra ampa yekofie ne yawada o manhema yi ohene edne kire na jase ama jase de koma babodro ama babodro de ble atrankunya ama trankunya gina tum ti nena ne yedne be kire opimso ya bayan su nyame adaroma opimso agina tum ohene odam ebru na chese wo ma Ghana ne asantimati asese enne Agonamanhene we di hye de na bre opimso am opimso agi atum ne nkura no
wanyi bi amfirim de pɛ no wo de amayen eno so ne anya na kyerɛ anigye sebo abafie amane agona adane wohɛ machikra hu sɛ anigye enko a hwede bomiti kyerɛ sɛ anigye no wom wadan roma mesre na masa ebusa bim Nyansapo TV ya abotre eboa ama yewura na batan yo kese a wo ma Ghana ne asanteman ne bibia na tentrene a wobu a sebi mpredu ese kambia na ho mewiase nyina hu se papa yi sebi abraw ofiri nyamesoro ene bae no wo mani pa nyina atiase se yewura wasom na wagiatum ama Agonamanhene enne wonya ne ba ne bedi akonyagbu Agonamanhene fitiasa kra nanka osemi dikan da opem so asekese but asante se achia emuyi estaka se bibu nyina de opem so Appiah te so ani asole nokre na no ebi ni achiri Ghana ni asantema madaroma na anom agona de hye enenne ye no omu nyina edi ahia na ne tentene ntietem nyina ne se enche na Agonamanhene wokwa akura ne mpani aka to se dua bibu a ye bobi pumam sebi yewura na se etu asantema nyina nyankoropon hye se yenko de hye brantie no kwasem ebusu apani ne mampani fo ewo mu ewo fie kabie wo mu eyeye kwotena se ayi de hye brantie enne ye na bre yewura wasi ade yo na se etu wapemso santema nyina nyankopon wagye atum de ne sa to so dia danse se agona sebo abafie yewura wo ma ya so ten na wakyerechim de akyere obia wa modin amani panyina ntonze bodi miente woni we de abesum ye de hye brantie aye fremi yaw bodi yaw wadi agona asenne abusuyam no mfiri ade hye abusuyam eno mfiri sane ononyamfo ya bodi na ye hwem agona asenne ade hye na wo ho a ye di ade hye konwa no enti wo se wo de hye brantie po wo sa ye chairman anka konwa no kura no wo pribie nanso panisi do ni to de digina kyere poso wo tare no yachi manne ye yi na sebo abafie ye nua edamase nyamehira mu nyina Ghana man asante man enne eye da edikai krobi asante kotokohene wotena akonwa so eni mpo wodi na fidida wanya emfinhia aduasunsia ene ne da edikai a watena se nenne yetena ase no wo mo de hye ya wo kotena akonwa so de amam tine ye be hia ya lete se eye nimonyam eni wo sebo ene menhia ya bo se de menhia ba hye bia na ewienkunimudie enti Nyansapo ye ba ya yenso ye ba ne se ye befa ni amawiase nyina hunu nokure ani amamra ni amane ani ewo se nipa wo tenase a wusua wa bakosem wo hunkonwasem na amaweremfi ene aduru abakosem adisua eti Nyansapo ye ba ya de aka ne se yadam nyina ase se ye ba kotokohene so ode akonwa no ato de da da bibia so awie pe yadam ase agonafo no wonum enna ye beka se akomfo ewo Ghana enna ititu asante mantem hadie wonum enna omulufu ano wonum no me eno so enna menso no eti efiye sanse obiri komfa no chia okom ya a wo ma asante kabo mu a ene asante akwesa no ma akɔwe bese otu ni nsam no jebum ya ye sanse ye fa de kire enu nti amenne ebinom ani tan sanse de oso ntakrache ene dum ani tan no mesro ne maame na ebe wono ena amamra manimu owuko obiri komfo anoche agona a enye asemketo ayentini nka asante abakwasemo abrebe yi agona fimu nana echampoma ntansa yi adom onwonfafo owukodufo owu akomfo owu abrempo owu akunyini wono ena wayi tia wono so obey Dentini ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra
panyini won tena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mountuma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya